yɛda Israel Nyankopɔn ase ɛwɔ nkwane ahode Awurade de akyɛ sɛ Israel Nyankopɔn n'adom ti na ɔte ase adom no ana nso so abɔ ɛho ba mepum sabre bɛn mu asɛm no ɔkyɛ nyame asɛm kakra na aboa na aboa me nso na ayɛnhyira ne animonyam hyɛ ɛde aman nyame mabra ewo mi ya brebone no ma di adanse ese ewiase kohwese no ma di adanse ese enche bizarre no beba na ni monyam eti uyo nipa refi nyame asem a modern se obeba nyame asem yi na fi atumi aboa yi papa na ayinhira ne monyam hye edi ama me no mienu and then we between adwene Nyankopɔn ahenni so the kingdom of glory and then the kingdom of grace yawo adom ahenni ɛne animonyam ahenni na saa ahenni we no busuafo ɛho da ubɔ no akɔfam yi ɛno na ne pɛsɛ metwe adwene so sɛ na bɛyɛ bɛboa na ɔkɔn adɔ saa ahenni na waprese obewura sa hini emu bi na ayinhira ne monyam hye e de ama me no mi papa yi on se bra Nyankopon nya adwen se opese ye obebo ya asase one ne ba Yesu trance no modwene ho no mu se ye eti ese so be kriti bro mo bo asase mu bo mu nioma mu bo bibia wie no mo bo ni pa wie de to so nsia no onyame wie bibia no ya hwe hyehye onyame ye saa ya hinie we wiase hinie a me no utimi onyame po wieye no ode hye hwansa o kan Genesis chapter 1 27-28 o se na Onyankopon abo onipa o ni suban so Onyankopon suban so na obo no obarima na oba na obo won na Onyankopon hyira won na Onyankopon eka kire won se monno na mo hye asase so ma na munni apomu pata ni ewiem no ma ene mo a okeka won ho asase nyina munni om so eti nyame nyansam no ebro bo ade wie ye pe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  eno Nyankopon de saa ewiase emu nioma bibia no de hye nipa nsa eti nipa no Nyankopon ka se ye have bibi ye fa dominion no ye na ye ni bibia so eti wiase we no nyame bo no fiti ase na hye ye nipa nsa but nyame ma ebrebedu ye no a onipa ntumi anye seti ama Nyankopon achade o nyame de ma ye wiase ni mu nioma nyame de hye ye nsa no se ye na ye control bibia me hye ase no ara osem ne se ahini enu mutumi ne emu animonyam onyame de ma ye free yensa kra free yensa eti ebra adam enu furu koye bone pe John chapter 40 verse 30 enam se ahini enu free yensa na ye onyame de ma ye se ye ne ye ni so no ne ye control bibia no sa tumi no onyame de ma ye no bone ma na sesan ye kwati e bonsam nti e kodi bonsam nsam eti John chapter 14 verse 30 Yesu ba no say e wiase sudifo ne ba menche na me de onyame ho hwe eti yan no nyame se ka ye ni sa wiase we so but ara osam ne se yantie nyame ne kwati e bonsam no enne tumi onyame de ma se ne control wiase no bonsam ne control wiase na eti enye wonwa e wo ne o ma esisi enye wonwa wo ne ma ekoso enye wonwa wo wuo akwanhia yare dom boni ne yare wodo ekoso no enye wonwa because wiase we ya yetimi sa dini we ya menu ne yetimi de abusuafo bonsam de control eti Yesu ba wo gyetu mo se wiase sudifo ne ba na me de onya me ho hwe eti wiase kodi bonsam nsam eti sa wiase we ya wani agye wom wiase we ya wo ato wiase we ya chese ye tonfo a wontie a wa sesa bo obo no sa dini we no bonsam de control na woti ba bia bonsam de control ubenya hoto tebusu afanya mwa sa yare kodi awei abesinse wiemu a ekudi pa because bonsam de control wiase eti wiase we mu nyede wiase we nidie bia nim wiase we sesa ode ho to so because ade bonsam de control de na so de bonsam ni twaka bia bia ade na ode wakoma ene okra nya trasa wiase we ode wakoma na okra nya disa hini we yachi nyame ba esese uyi wakoma free sa wiase we so na bo ayi eti bra wiase we kodi bonsam nsem no
Onyankopon ye hyehyɛ se no ɛsɛ ahoto de ma onipa asumdi odi ma nipa na ene ayra sabia papa odi ma nipa asase papa na me yere ma ye na de bonsam de control sam no ma we nya ayra nti na se so Onyankopon ye hyehyɛ foforo de ma me no mienu sabia be ya obesa de asumdi ayra fi yemu no obe restore back ahoto nya me de ma no obesa de ama ebiem ahini kontro Onyankopon de ma ye se ye na ye control ni ani so no Yesu pese o restore back eti nyame soma Yesu se omra yeti bi ye pa okay Isaiah 29 verse 11 o se me die minimum adwe a me dwe mo ho eya sumdi adwene se me mama wiye papa eti nyame boye yie but bra ye kodi bonsam nsem no e ma onipa wiye na nya papa na nyina so bia ni onipa wiye ho because sabonsam ne dia so bonsam de control ya dia ya wiye be sisei but Onyankopon so ahye nkom dia to wo se onimadwenko odwe we ho obema ya wiye papa eti e press onyame nya asadwen so benya obema ya wiye papa pe no na onipa so wiye ya se no na se o ma ne ba eti osoma ne ba Yesu se ombra wiase na wiye pa owo so de manipa no obo ye yie na so ye so de nti ama ya wiye enye papa edida so bi eni onipa wiye so no Onyankopon sa me restore na o ma ya wiye papa eto nyame ba abrabo hyase de nya de yo na wiye ni asam na wiye ni asam to Onyankopon de o si obema ya wiye papa se ro nyam Isaiah so Jeremiah so e hye san kom de to ho eti Matthew sempache na nchiche ba ye enwotwe ene enkro no Yesu ba ya de buta nyira o de ma ye ne se obema nipa wiye papa obema nipa wiye papa obema Nyankopon bo sha o shema nipa no abama ma ye etu se nyame do ba obema sise Onyankopon ye ma ye no nyame timu po wo se obema ye wiye papa no sise Yesu ba na obema ode sa chede no esa de bra ye bi eti Matthew sempache na no ebra Yesu Kristo ba ye no di mo de wiye no 40 days 40 nights when did you know home ne kone ne kosra so se bonsam koso rewe abusu afo se Yesu ko ye no bonsam ka kire ne se opeja no de ne kogina Jerusalem asoro dan tenten ne so ano kire ne wiase ne emu ehini ne emu ni monyam nyina ano ka kire ne se ode ni nyina ahye ne nsa eti se wo Yesu wo koto sore me a me di ni nyina be ma no ono Yesu no ye na ade no na ode ma nipa no ana se Yesu di ma nipa nti na nipa nti mi anhwe so yie ne kodi bonsam nti Yesu nim se ya bonsam dia to ne na mpepre ho ana bonsam ka kire ne se wo koto sore me a me di sa ni we wiase we ene emu ni monyam ne emu tumi enyina ba sa dia ye de ba sa dia ma back bo Yakobon bati ase se Yesu ankoto no ne mo masema Yesu kan ne se koto sore Awurade Nyankopon no nko na ye de som no ana tira Yesu ankoto no se wiase we a akodi bonsam nsam no se wiase we a meme ne utimu a bonsam asem ode yare ode owu ode ne o basa asesa wiase we no se no na Yesu be giama ye biem back there ana na bonsam ka jan se onkoto no mfa ma no wankoto no onyame ba ti ase se enya se wiase we na Yesu be giama ye enti so be gi Yesu die se so yi wa adwen fi se wiase we a bonsam control so susumu wani nyi wo se wiase we mu susufu akoma hyem susu university awo sa wiase we mu edan kese kasa kese ejapade kese susu mo akoma nwura sa wiase we mu because enya no na Yesu ba so be giama ye etu be gi Yesu Kristo di wie pe ese so yi wa dwen fi sa wiase ahini we mu because bonsam dey control to nyame ba bibi sa say wiase we so on koso de wakoma di akira Yesu amfa na akoma di akira o Yesu amọ ni timu koso be giama ye no enya no ba ye o na mom obeye hyehyɛ foforo de mai obe kritia hini foforo de mai na sa hini foforo na Yesu be kritia eno na sese minum ye no ye de yakoma ne ya adwene di akire eno na sese ye hwehwe akira kwai ni eja sa wiase we to because Bible say sa wiase we ne na kono nyina be twabakɔ na mom gobe do Nyankopon pɛ ne betra oda but na me hwɛ brante me hwɛ babawa me hwɛ Kristofo me hwɛ gidifo se ye de yakoma ene ye plans aya ye nyina wo se wiase hini we ya abusuafo e kɔ hwe ase no a ene no na Yesu be wu ma ye no a Yesu be ti Yesu de ne ye de yakoma di sa bonsam ahini we ya chi a abusuafo hwe mrantie wu hwe baba wu hwe nyoma e kɔ so
awo say wiase we ana nya so mo akoma to so etinya no na Yesu beje mai we say no anka Yesu koto bonsam na anka oje na de back ede mai but nya no tia eti Yesu Kristo so be ma papa but say wiase we eni awie papa tedi yo tedi Yesu ankoto say wiase we no say wiase we ya yetim no na wie ya papa bo Yakobon bo say Yesu na ma awie papa na wiase na wie ya papa na Yesu beje ono amakoto bonsam no anye mai ani na so papa bi eni ha onya beba enti wo cast wo Japan ne Sanoma University abusu for rene yare ba ye ya uko China enkofa ni da wo ka wo tumi twi wo sika kra de na rekoto sa wiase we na Yesu da jamai hwani pem dabi na mo Yesu wo bibi papa bi a opeso siesie de mai enti Yesu ankoto no pe first seven na Yesu fi so hwani mo ba ye no asaba na Yesu kan onyame batie ni pa ebra Yesu free so hwene mu ba ye no na wodi bonsam so nkoni mu wie ye no Yesu asama wodi kan ene nida so a wodi ma nipa ene sen ene afutu a wodi ma nipa ene sen Mark asempa eteba ku nchebo yedunum Mark chapter 1 verse 15 na okan se ebre no awie du onyankopon ahenie no amben mo sacha madwene na mo nya asempa no ni tiedi o ebre na awie du onyankopon ahenie no ayade aben mo sacha madwen na monye asempa no nyade emi eti sa ye Yesu na Yesu kreti o de ba ye kwadi bonsam sam no eno de Yesu anya no kra ho no ba ho asem nya ntu no ne kra beto ho na mom ahenie foforo no de mai na sa ye die foforo Yesu ka ho asem wa hai the kingdom of grace adoma ahenie adoma ahenie na sabuma ahenie ne de ye ne wadi wo Yesu eti abra Yesu Kristo ba ya ahenie ni ka o de ba ye no adoma ahenie o de ba ye na sabuma ahenie na Yesu Kristo se ebre na wiedu onyankopon ahenie no aben mo sakra madwen na monye asempa ni eti odi ba bi abeje Yesu Kristo asempa na di na abeje Yesu Kristo adi no na de wakɔhyɛ adoma ahenie no oyi wo free sa wiase ahenie we ya ekohwe ase na eni awie ye papa no na de wabehyɛ adoma ahenie no a onyame ba wa wie ye papa no eti sa wonni Yesu ni na umfa Yesu sa oka no waje nkwa sa adoma ahenie no nka ho na ho adoma ahenie ne de Yesu mu na wo Yesu ne be yi adoma ahenie na di eti obi biara obeje Yesu adi na obetra Yesu mu no na adoma ahenie no na eyi ne ho adi ewo mu na adoma ahenie no eyi ne ho adi ewo mu na adoma ahenie no eyi ne ho adi ewo mu eti nyame ma esese mi no biere ya pre bi fa Yesu si aka na aje nkwa na adoma ahenie no a Yesu Kristo di abre ye no eyi ne ho adi kire eti sabre ya me no biere ya ti ase ya kwa ye ba nyina no wo beje Yesu di a eya adoma ahenie no ana Yesu Kristo ede wa ye de ede wa kwa koshim na adoma ahenie no na ebetetew ama wo sa kan wo nyama ahenie no tieni yo the kingdom of grace no wo beje Yesu Kristo di a no de wa koshim eno de wo ti asase we ya aso ana wo ti Yesu mu ana adoma ahenie no ye no ho adwuma ma eto de ba bia wo mawura sa adoma ahenie no edin so benya ban fafiri edin se animo nyama ahenie no a onyankopon ba yi na di a kire no menu mienu ye sa betumi aka tieni Efeso echabienu echawa ye adonumienu Ephesians chapter 2 verse 22 nimuna ode mo nso erisie akoye onyankopon etrambia huhumu yimu anode mo nso so masie akoye onyankopon trambia ewo huhumu eti adoma ahenie no baje adoma ahenie ni dia o baje Yesu Kristo dia adoma ahenie no do ro bi dia odo hye Yesu in spirit eti adoma ahenie no ofo ani hu ene wo Yesu no to baje Yesu dia na Yesu Kristo de wakɔhyɛ adoma ahenie no eti sabre ye Kristo fo ya gye Yesu adi nyina ya de ho akɔwura adoma ahenie no do nyame ba sɛ wo do wakɔhyɛ adoma ahenie no a ana sɛ wiase ahenie wo ya ɛkɔhwe ase ɛno so gusososo ugusu do wakoma di akire ugusu do ho to so o plus no hihye ya wo ye nyina esimtu sa wiase ahenie we ɛkɔhwe ase but adoma ahenie no ansa wo po onyame mo ano ma mti ase wate eti adoma ahenie ne de Yesu na wo
Ubejini dia his spirit no do abewura. Na adman ni no a o bo brapa. Wotie de Yesu ka. Wonante Yesu anu masam so na odi de Yesu aye adwuma hye edi so na odi ye adwuma no. Enum na ebema wonsa kasa nimonyama hie no. Na nimonyama hie no eno na Onyankopon eyi kire Yohane. Yesu sha somafo ne bo se okọ no ba kosiesie baabi amom. No kosiesie baabi mom wi oba be fam de o makọ. Eno ne ye the kingdom of glory and nimonyama hie no. So you remember say aduma hine de onsaka but monyama hine de onsanya de onsaka na aduma hine de enye onuma o ene de wo ye de boye di na obaji Yesu di a na Yesu do boni a chew na de aduma hine na ma na monyama hine de ye onuma ene be ma onsaka say monyama hine no eto be sa be ka aduma hine no but wa ma ne bra yi a monyama hine ro nya na wanya de monyama hine no aduma hine na wonya no nkyerɛ so benya nkwa eti sanya Yesu Kristo hine bi no na obestablish e no de besi ho sɛ aduma hine ene de monyama hine ya mpirisi be ko to nya be ba sɛ wo baabi a ɛsɛ sɛ wo hyehyɛ wo japade a wo baabi a ɛsɛ sɛ wo do ho to a wo baabi a hine bi ɛsɛ sɛ wo do ho to so hine bi ɛsɛ sɛ wo prekotrem hine bi ɛsɛ sɛ wo do wani to so a onyame mba de di kan di Yesu di na nya de monyama hine no na bo brapa na wosanka Yesu di nanya aduma hine no na bo brapa na wosanka ni monyama hine no Akistofo sa hine wei ana sesa me no mi e pre mi ahwehwe e kira kwai na enche bia baba o enche bia baba enche bia baba enti yebusi a wo se so I am krese o saka ni monyama hine no a so Onyankopon wasiesie baabi amaye odi en monyama hine no babrae and it say Hebrews chapter 11 verse 16 na afei ohwehwe kura chenso a ene osoro de no enti won ho anya Onyankopon aniwo se obefre won Onyankopon efiri se wasiesie kuro bi ama wo onyame bati ase yi o onyame asiesie kuro bi ama yi asa kuro na wasiesie ama yi no eno na tete adi kanfo tete ewura kwanom ade o mo to so afọ mo to say yes ya ni ewe so because obi ni say ni ewe ya papa tete fodo mo nchira ma nyame ye twa bi mo ye kuwa bi ye bia ya kaya de bezon sai ni mo nyama hini ni nti abusuafo am de makra to ho manyako twa mo firi bone ho eso bone ye ani mo nyama hini no ro de makoma si achi to so mo twen kro bi a ne chechefo na ne yefo ne asafo brade eti Abraham ene na hoto so uka Hebrews chapter 11 verse 10 Abraham on ne hoto sa kro yi so papa na ojem kro a e wo fapem a ne chechefo ene ne yefo ene Onyankopon abusuafo sa wiase wei eni bi papa bi di mai sa hini wei enya na Yesu beje mai demo Yesu ba no o de hini foforo ba na sa hini no de ba no do Yesu no na oye na sabrei hini amenu mi bi ye twen ay atuma hini ay mo nyama hini no ndo bi ahui na so no de ye beku because Onyankopon yi kire Yohane se ohu Jerusalem foforo no krokonkron no se fiso ye de na sani monyama aduma monyama hini we enuma na dida so because ani monyama hini no no wo ni ho ani monyama hini no na yade ni ho ani monyama hini no ahode brother boni to me ntra ho but aduma hini no ho saka ye no de obeji Yesu dia saduma hini no yade betumi amo owu betumi ato but ani monyama hini no de eno na adida so wo mu a onyame ma owu ni ho yare ni ho esu ni ho aroho bia ye de eni ho bie onyame ba sa ni monyama hini na sese mo akoma to so sa ni monyama hini na sese hwehwe kira kwa because I know there sa ni monyama hini no entwa mu da because I wa fapem
na onyame yi kyerɛ Daniel chapter 2 sɛ ni onyame ahenni no sɛ ni onyame yi kyerɛ Daniel chapter 2 verse 44 na ayemfo no ɛnanim no ɔsoro nyankopɔn ɛbɛma ahenni a ɔrensɛ no da na ɔrenya ahenni no ɛma ɔman foforɔ ebi so na ebebubu ahenni ahodoɔ no anyina ama no asa na ɛno deɛ ɛbɛgyina daa onyame ba wotie yɛ eti saa wiase ahenni a wɔ ani awieyɛ tina Yesu amɛkɔ ti mo nsam sɛ koto so nkoto da because na wieyɛ nyɛ papa but adoma ahenni ani onyame ahenni no Yesu de bɛma yɛ no ɛno deɛ so onya kɔwura onyame ahenni no mu na ɔsa kasa de onyame ahenni no dia ɛde onyame ahenni no deɛ ɔse ɔnya ma ɔman bi no obetuma bɛko atwi so afa so ɛno deɛ bɛgyina da ɛnsɛ da ɛntwamu da eti opa ahenni bi bɔkɔwura ama ɔnya nigye a brother ɛnyɛ America ɛnyɛ Togo ɛnyɛ China wiase nyinaa China ɛna wɔ sika paa na so na hwɛ deɛ asi wɔ hwɛ deɛ asi but saa nyankopɔn ahenni ɔde brɛ yɛn deɛ nyame ba animonyam ahenni no ɔbɛyi na di akyerɛ yɛn deɛ Daniel se ɛno deɛ ɛnsɛn da ɛno deɛ bɛgyina da ɛno deɛ ɛnsɛn da ɛno deɛ bɛgyina da eti nyame ma mempa ɛbɔ ne sɛ Israel nyankopɔn no ɔmo ayɛ Israel nyankopɔn no ma yɛ nte ase yie na yɛde akoma to wiase wɔ mu tutu yɛde adwene si sa wiase wɔ so tutu na wiase wɔ akɔhwɛ ase nyame ma akakakra bi na sa wiase wɔ atwa adwuma ɛkɔ so nyinaa kyerɛ sɛ bɔnsam wɔ control sa wiase wɔ anidasoɔ papa bi emu na wote ahenni a bɔnsam na control a wobɛnya hɔtɔ wobɛnya sumdie eti Yesu wa magye sa ahenni wɔ mfiri bɔnsam nsam wagya ama no ti yɛ wiase wɔ bɔnsam da so control ɔpɔn Yesu wɔ ɔbɛwu a ɔkɔ nyinaa ɔda so control wankoto no nti bɔnsam da so ekura sa ahenni no ana Yesu akasa de ne foforɔ ne di aba ɔde adoma ahenni na ba sɛ bɛgye di na ɔmɛ bɛtena ne mu na adoma ahenni no nyɛ no ho adwuma ma wo eti adoma ahenni no a wɔsɛ bɛka ne bɛbɔ nyɛ bɔn fɛfɛre ɛno na bɛtete waa mo abrabɔ no suma yɛ kama ansana ɔde animonyam ahenni no a oyi firi soro no a ɔde ma Yohane oyi kyerɛ Yohane no Onyankopɔn de ama na ɛno na owuo ni hɔ yare ni hɔ ɛte sɛ ɛkɛ ni hɔ adwendwen ni hɔ do nipa bɛdi do nipa bɛnom ɔnwene ho twɔpɔ ne yie bia anim twɔpɔ ne yie bia anim yɛ nkɔsisi hospitals wɔ ebi ni sa ahenni no hwɛ onyame mfra ma ɔde ama yɛ home ne kwa buroni kyi to tuom ɔkyi tuom a yɛ friend oxygen wokɔ hospital na wokɔ yare a yɛde siw so abɛtua wo ka nso Onyankopɔn deɛ no home ne kwa buroni ɔyɛ asa deɛ no home nyame mfra ma ne bi saa wiase ahenni wɔ yɛ papa eti Yesu sɛ wɔbɛsɛe no eti aberanteɛ bi a wakoma di sɛ wiase wɔ ahenni akyi ababaawa bi a wakoma di sɛ wiase ahenni akyi anopa nwumere Awurade Yesu tomfo Awurade Yesu kasa kyerɛw sɛ saa ahenni wɔ nyɛ no nti no bɛwu ma wo to okesoni yi wakoma firi mu okesoni yi wadwen firi mu okesoni ɛnyɛ nhyehyɛeɛ a nhyehyɛeɛ biara ne wiase ahenni wɔ na ɛkɔ ne mo ma nhyehyɛeɛ wotiri mo pɔ bibia ɛntwehwɛ sɛ otwa sɛ wiase animonyam ahenni no eti Abraham de ne ho to so eti Abraham ansi dan ntomadan mu no tra ya so otwe nkura ne kyekyerefo ne yɛfo ne asafo Awurade tete anikanfo ne nyina de mo to sa gidie no so asomafo ne kura no enya ne da so awo sa ahenni no mu fisɛ no deɛ ɛnsɛ da na ebegyina da Awurade mo a Awurade nka ho Awurade shouting na gye wakoma firi sɛ wiase ahenni wɔ mu na mo wakoma nyinaa nkɔdi ɔsoro deɛ no na ɛno ɛna yɛ wiye papa na nyame tiri mu pa ɔsoro bɛma yɛ wiye papa no ɛyɛ Yesu na ɔde ma yi eti sɛ ɔnsa kasa ne monyam ahenni no deɛ a nyame ba wa wiye bɛyɛ papa because wo bio ɔbɛs mani bɛgye ɔho bɛtɔ bibia bɛyɛ kama ɛbɛyɛ nhyira de ama wo ma wakoma ni akyi Onyankopɔn hyira so atuma yɛ menim ɛbɛdia Awurade mo ayɛ na ɔma yɛ nte aseɛ ɛwɔ Yesu din mu amen.
That's it. Where you man? Where you man? One pay. That's right. Ah, and let's go. When let's start.